Yeremia tidunum. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, Se Mose ne Samuel mpo begyina m'anim a, me kra renkom nkɔ ɔman yi so. Ma wɔmfiri m'anim na wɔnkɔ. Na sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ, ɛhefa na yɛmfiri nkoro a, ɛne ɛka kyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie, deɛ ɔsɛ wuo no nkɔ wuo mu, na deɛ ɔsɛ afena no nkɔ afena no, na deɛ ɔsɛ ɛkɔm no nkɔ ɛkɔm mu, na deɛ ɔsɛ nomumfa no nkɔ nomumfa mu. Na nneɛma ahodoɔ 9 na mɛma no aba wɔn soɔ. Awurade asɛm nie. Afena a wɔde beku wɔn, ne akraman a wɔbɛtwetwe wɔn, ne ewiem nnomaa ne asase so mmoa a obedi wɔn nam asɛe wɔn. Na mɛma wɔadwane wɔn ho asase so ahenni nyinaa mu. Yuda hene Manase a ɔyɛ Hesekia ba ne deɛ ɔyɛ Yerusalem no nti. Na hwan na obehu mmɔbɔ Yerusalem? Na hwan na ɔbɛma odue? Na hwan na ɔbɛma ne akɔbisa deɛ wasomdue no wɔ? Wapa me. Awurade asɛm nie. Na wo nsa ne akyiri no kɔ so ara. Enti na metene me nsa wo soɔ, na me sɛ wo. Mabrɛ ne muburuhu. Na mde nhusuo apa a wɔbɛhu wɔn so. Asase no muboa no, mekunkum wɔn ma. Mɛsɛe me man a wɔn nsane mfiri wɔn akwan so no. Wɔn akunafoɔ dɔɔso ma me, sene mpoano anwea. Mede wɔsɛefoɔ baba mmeranteɛ nna so awia ketee. Mama binimbɔ ne nketenkete agu ne so mpofirim. Ɔbaa a wawo nsom ahodwo, wagyaa mu. Adeɛ nyansaeɛ, na ne wia atɔ. N'ani awu, na n'anim agu ase. Na mayi wɔn nkaeɛ mama afena, wɔn atamfo anim. Awurade asɛm nie. Minnie, me na sɛ wowɔ me. Onipa a asase no nyinaa ne me ham yiyi atɛn. Memfam nye mfɛntom na obiara mfam me bi. Nanso wɔn nyinaa dome me. Awurade se, ampara, mɛgye wo ama no ayɛ yie. Ampara, mɛma ɔtamfo abɛpa wo kyɛw. Brɛbɔne ne ahohiahia brɛ mu. Dadeɛ bi betumi abu dadeɛ a efiri atifi fam. Ne kɔɔbre, mɛma wafom mo ahodeɛ ne mo akoradeɛ. Na wɔrentua ka. Mo bɔne a moayɛ no mo asase no nyinaa so no nyinaa nti. Na mɛma mo ne mo atamfo no asene akɔ asase bi a munim soɔ so. Efiri sɛ ogya bi asɔ mo abufuo mu a ɛbɛdrere mo soɔ. Wo Awurade wunim. Kae me na bɛhwɛ me. Na tɔ me werɛ ma me matifoɔ so. Wo bo a ɛkyɛrefoɔ no nti mfa me nkɔ. Hunu sɛ wo nti na mesoa ahohora. Wo nsɛm ba a na ɛyɛ me aduane. Na wo nsɛm yɛ me ahosɛpɛ ne akomatɔyɛm. Na wɔde wo din ato me, Awurade, Asafo Nyankopɔn. Mantena asrefoɔ dwabɔ mu manni ahurusie. Wo nsa nti menko na metenae, efiri sɛ wode abufuo ahyɛ me ma. Adɛn nti na meyɛ a wɔ hɔ daa yi, na me kuro ayɛ nkudaa a wɔsa ɛnsɛe. Wobɛyɛ sɛ asu a edi hwam a ennyina ma me anaa? Enti sɛ Awurade sie nie, sɛ wo sane a, mede wo bɛsan aba, na woabɛgyina m'anim. Na sɛ wuyi abɔdenne efiri awugudie mu a, wobɛyɛ sɛ m'ano. Wɔn deɛ, ɔbɛdane aba wo nkyɛn, na wo deɛ, ɔrensane nkɔ wo nkyɛn. Na mede wo besi hɔ mama ɔman yi sɛ kɔɔbere fasuo denden. Na wɔne wo ko a, ɔrentumi wo. Na me na medi w'akyiri, na magye wo, na mayi wo. Awurade asɛm nie. Na mayi wo afiri abɔnefoɔ nsɛm, na magye wo afiri atirimɔdenfoɔ nsɛm.